na sefuo ene aka abuseni na obai edi amakra alias aka na sefuo na nananom ebo akwamo akonwama omo a omo nipa bi esai enibre boni pesemenkumnya bayie ne enti se ono amfro yakonya kasie ya sampa emo Abusiafo edini yesei eno anu so TVGH edini yesei so TVGH abusia so you subscribe to no subscribe no like no comment no share dem afro so yede enye bia hwe eye mo so ko last kana matena se ene yeda foforo so nko de mamene unia ya ai na nse de yaza mu nteme nkasa mo nse da nteme nka ya afini ya start na me ho do me kakra ba isi de ye ya abusia yenko sampa aye ya sanana ya samodua na so ye ono no part me pese ye ko kakra na nse wo ye me se wo otena ase ye entrance bi wo sampa kurum ya obodwa bi ye program bi ama sabi nimfa nse de okasama no ase ne PRO de okasama no o kan simple de simple tu dwa sabi ensem ni mu nsem no atwetwe ntokwa ne de ba nipa de bre nipa akwai ase sebi ya nana ya osamodua enne nana samajafra mo no side wono no wo mo no mehu se ya osamodua no pe atutu asem de mehu kakra no o pe atutu asem mo pe wo ben no pe kasa twi a edi atemedie ne beba so what you say sana me ase me mehu no die because menta hu so mo kasa ba de bi do me hu so mo kasa bia no ye kasa bia eya atemedie straight dialect as we did attempt direct atemedie to samajafra busua samajafra side nkwa na program na se no ene wo address ekwan ya sebe eye sampa nkonya ebedi asante mamu bedi ka asante ho a sa ono kuro yi aso ni video bi a mehwe ono kuro yi aso se sampa emmehya asante aseda enso ye de na wo ba menhia etwen krata kese begire becheche ni mamu what you say entro bia mentena se o babi kakra mentena se minim se ni ono ye friend Faruk no se hwan minim mentena se o babi because aya na eto da bia o kan sem bi hwese nsem a wo kan se eye na opoku ware ena wono ne ma de letter ma eye sampa hene se o sampa kuro ye kuru kase so mo bom mpajo mo ye be man hene ena ono na opoku ware mo de letter dem bre wo mo enti no eye na opoku ware mo na oyese na opoku ware po se even po se na opoku ware de letter bre na mo yetum na opaja mo ye man hene mo so mo ha mo nzum sikadwa sampa se sikadwa ase Satam or the buy and Kawana Nanya Tuma, K different. And so why they want to jitum, say, I'm Wajia to offer an hour the ban, Wajia to say, or Becca Sabi, a year a Santa Maho, Emma Wajitum. Na Wajia to Marie, a ban is saying now fade ye. It drew Mirabina Sabi, or Pokua no, and Pokua in Ubiwa. Na Sabi, now said to Netuanum, no, oh, didn't marasso. Dear asante ma merechre no oyeso a mumbiso ntiase yes adenti na wode nani akira sampa wa abra wo so nim se na na opoku wade kuru ya na sebe pagya sampa konwama na baye man hene paramount chief ya adenti na nado ma hene bana wo pre koba enimu koba wo susu jagum se wonyesi mo mane hu se na opoku wade mo na pagya sampa ma no ye sebe eye paramount chief ana wonim wo bu ne yaguso so enti mo sans ma abra papa abrantie wo kan yi ka ho bi na ma problem eba sampa because on kasa ye mu nyinara udidi atam abuja me mpese be kyade ho ye nkonko tie eye ya osamodua ne ayi ne PRO okasama no kasama fon odi nsem bi tudwa nsem ni suade ba tie mu nsem ni yi pa se sansem we firi wonu ba ase obi a wo nyina mo pra konya na wo ke kansem we ya de ono opponent na wote de ne besie wo friend abusua sabi bayifo abusua ne mane abusua ana ya samodia sio abusua ye ko tie video ne bra ye ba be de nko kakra fo boku ware edi nana kofi so ne sampa e ho adanse pa se sampa e no sampa 3
Sampa te ono ankasa na sase so. Sampa entuanton emma obia. Enti se Sampa enya man na eye. Emma ne twa krata de ma na kofi so. Sampa. Nananom adehye mienu efa amoto ye frɛ no. Nana Satuma Bile Satuma Kuma. Ono nso na omame efiri biada so ana asenyo eho eno firi bedi adia. Ono nachi yanyo oyine fufura na ye frɛ no Wole Kwame Jabore na otisa oyine edin ni na bakosam a ne penso na abusia bi enwo nepa bi ebeto anananom ewo Sampa sa ba busuofo yi ono nasifo na ene omama oyene abo Sampa nananom adwempa ne odo anananom wo nya sanko ba ya na busiafo ba yi na nka nananom etime ma omosan ede ne ko na nso obai ebu nkotuge eso saso ofa na busiafo bi kono nananom de ne tena ha ema ne ware ewo na sefo ene aka abuseni na obai ede amakra alias aka na sefo na nananom ebo akwamo akonwama omo a omo ne pa bi esai anebre bone pesemenkumnya bayie ne menkeno enti se ono amfro yakonya kase ya Sampa emmo na wanya oyine bi a mpanyimfo se nnoma won takra se ene tubo to ode no ho akogo bi a one ne soban ese na omo etubo monte ode basabasa yo owiene abre Sampa otine mam anso wa ma Sampa na nka obo Sampa esai ono ne botom na ni obenya nananom maka ni sa awie no kakum yɛgyene kwakuo num sɛ mo amote muhu mote nsɛm na branche ne kae no mote nsɛm pa branche ne kae ɛyɛ itwa so kasa nsɛm na sɛ sɛbe ɛyɛ na samaja frɛ busua na ma me baifo baabi a onso ɔka saa asɛm na me sɛ ya osamodua na ya osamodua na to ne sign sɛ onyai ontwensa saa asɛm na ɔka onyai ɔno ehu sɛ ya osomode hu sɛ nsɛm na branche ne kora ka no ɛnyɛ ebetim de oyone na aba sɛ wo hwɛ don wo hwɛ no tie onso ɔyɛ ɔsɛ ya mentwensa hwɛ tie ha tie omo ne pa bi esai anebre bone pesemenkumnya bayie ne menkeno enti se ono amfro yakonya kase ya Sampa emmo so wo enti wei ebe ne nsem wei se kasa nsem wei a se enkotwe oyuni emfa problem emmere mo entawanta mmere busuani mi sabio wo yana ya semodua so wo ye law wo law school paso wo ye lawyer na samaja fra wo ye judge wo ye Supreme Court judge enti wono mmera na wo so wo kosua wo sua bro ho pound dada enti wo so won kasa papa no so won kasa won umina no kasa da bonzo bi kasa eye Mr. Mahama ene kasa Mahama ne kasa Nicholas Mahama ya Mr. Nicholas Mahama ne kasa enti no sabe ensem bi hono mu a uye nipa upep asomdua ye mfa ya no kura nka yenka enkyere ye nipa baako munyina mo so mo ya abusua baako na mo ye no save mpo se ne maame side be pray be bi se obetena asase no so na okoye be ne se be nse bokura embewiase be gina nka nkyere ne maame so ne maame baifo no na no se wakan de wokan tina na ya osamodi atwen wa no kan sanchwe santem de wakan se na samoja frate no be so osi ukod betuma si ukod easy am ye de wakotum what one about one no timi uka ensem bi firi ono ba na woka se ono wanya wohini bia wono no de sika no ope wanya wohini bia umuade unsa so umuade nka wabra ho kese nana do ma ahina kire woni suma ahina kire mo kwan nti woka kasa fin na kire so ohini bia wanya wohini be nyamo na mosesa nkata free sabe Sampa de ba manhia mokura mosesa nkata free Sampa de ba manhia ebe ka be twe manso se mo na mo bedi ade
na nanka tumfo eye wo hene bia nka de sam enkonya ayi beba wo de sabe nkrata bedru emanhia ba be kasa na ya osamodua na wo kuma na wo di na cha wo kuma no wono bedru hono sam bedru manhia na ne nsaku ne fa saku ne bo cause e hono nyese ye de tumi na kasa ene mra enya wo de na wo de aba no ene be twesa ampa wo de na nti ampa ya de ama de wo da bi wo de mra emra na ye adwuma ni tumi nana ka sa wo ba manhia na be kansam no wo be kan ya nka wo be kan wasa nka wo ba ya wo de nkrata asan ka te wo ba ya na otu fa ka so wani ye mo de ntifa ko esa na wo ya ade to busebusa mun nsem bebre madanse fo amode mo be busebusa mun nsem bebre no so what ya say enti aye nana ya samodua wo chiti like wo PRO se hwan no wonsua kasa yi pa wonsua kasa na no be yi ni kama mum yi no benya problem because onim kasa na be fro bi ma me so baifo ba bia ono no be sue kromu ha se be ye se yeso so wonkuri ko so wonkom ikuru wo satan na wo hene ya wo mpo satan na wo pre ho no be kan ba kwasem ne ya wo mpo enso wetmanya audacity na kan sem fo kire na samaja fra ne maame ne na sefo enti wo kan sem fini atemidie se ono no na samaja fra tena no asem da so be kasa atia moda wana wai din wana wo de ne emra se mra ne odi adwuma emra no odi adwuma te de be me kan se mi se nana do ma hene onjai sampansensem mamu na moa monko to amonko ni be fama na fama no because ube shentem a u create problem ke sie ne to ni suma hene entam de be me kan se mi se sa ade na ube shentem no o ha ke sie na nana e de ama sampakru no what you say o ha ke sie because sabio wunnim pefe se sebe sampaso musikedwa enti ban se na sebibi se mpa ba wo be hye o machi na wo be fight wo sikedwa na be fight wo sikedwa wonan kasa na omo ko ade no omo gitum se eye sikedwa otumfo na elifto na poku na pagya o sampa kunwa na be ye paramount chief enti gadi ebio na sabio sebe ya hwehwe mo se hwehwe ya nti kasa bi wo so ono wati se ono wo hene bi na ote hono se ono no de wo sika che se na wo ba manhia otumfo a charge wa sika ubedi wasem na wode ba otumfo a charge sika na ubedi wasem na otumfo a charge age sika afri ho enti amuyensu ma yani entre yani nton kasa fini kasa bi onu mamu ye njai wate na de wo ye dachi bia bunye sunsanso dachi se wo pra konya dachi ne yin wo nye ni dachi ane hia bia me kasa no me se dachi ne hia kokora bom onipa wunye sia nkosi awie ade esa ade achi nipa wunyine gba kokora wunye se na ya brante esi wo da beko onim wabraboni ti nipa ade a wo ye bia no hwem ni wo ye fo nsa no hwem de eso wo efo nsa wo hwe nsa se na ya wo dia ekira ayo bidia enti nana se ya osamodua wo kasa mafo a okasa de mawo ya wo ta wachi no ne kasa wonim kasa sei na me nana samaja fra sa issue ya o kan statement ya mai keke simple kitiki statement kitiki we say sa ono oba no sa oba busue ni ba baifo ba no ya obewu nti so ebaifo na bewu obi ama na beja akonya sa busue ni ba keke na so ebaifo no kanu ansa na samaja fra na machine court ma siu ni ko be kire se ne maame ebaifo a bayi won de pa ko de bayi ni ma na maame no be kire no anso wo kan baba baifo sasabonsam oba baifo na ya so modu ya prompt to fast say twensan afero to was menya ho ne kan ho anso ye won sembo na wo address ya suenyansa wasem a wo ke bia wonipa you matter ho so obufu he one be kan so say ya obufu ahwahwem he so wo obi na obufu kan na so obu afu a kona kwa hwahwem no hwe wanim dua wo de kasa ni obufu ekuta wo ne hwe ti saa na nsem na firi mu bari na be ye fon te se ne wanim aye no sabe pepe
nti obufu a yɛmfa nka nsɛm obi bufu a yɛmfa nkɛse obi obufu a yɛmfa nyaade ntia obi ka obɛka asɛm bi later na wanu ho sɛ amehu yɛ anka ano nso ne yɛduro ɛno nti na yɛ asɛm odi ɔnso wɔyɛ lɔ ɔyɛ smart fast prompt to sɛ twesan ka sai sɛ asɛm no deɛ gya ho ka menkɔ hɔ cause wokɔ mo na pick evidence bi firi waso bɛyɛ hye wonti manyina ho kasa ma ne bio waso bɛyɛ dɛn bɛyɛ hye minim sɛ bia nana yɛ asɛm odi awini a wona bɛyɛ kyea me deɛ minim aho enti no nana yɛ asɛm odi a wada roma wone wɔkyiti da yi kasa mafoɔ no kasa ma ne hu sɛ kasa nye kasa sɛ ofiti na obi ɔno akasa wo daabi ɛsɛ ofiti ya na wo kasa hwɛ kasa ehu hia papa wo kasa sua kasa yi ya mo hwɛ yi ɛyɛ Nicholas Mahama o kasa ne ozi kana sɛm o sua nyansa hu sɛ asɛm o kan on kan committee obi da abusua elini so TV so nya subscribe channel subscribe no like no comment no wa share dem amforo so yede anya bia hwɛ saa pepe ɛyɛ nana ya samodua ne kasamafo ya omoye omafa hye bi wo sɛ be sampa kurom nsɛm bi ori tu dwa anko yi na ye de ye address no sɛ be wunti me ka sɛ nana samajafra ne maame ne nasefo ya baifo ama wo ya samodua akora na ya samodua akora sɛ mo nkasa asɛm no ɛni sɛ mo opa bibi akonya na mo pre na sɛ ekoba sɛ di a which mean emma asomdwie ma sampada da bia oyune ne beba ho da bia problem because wo na wo gina wo mpa asomdwie wo so so pa asomdwie dia ma sampa nti na wo pre sei no kasa ɛyɛ ade a esua kasa ɔsɔ wo no bi o kasa so osua kasa na wo osua kasa da bia mo nya problem wa braboni mo obi nya problem ɛwɔ braboni mo sampa konya ɛhyɛ sikadwa ase nti wotwu mu ne betre yɛ dan sampa konya ɛhyɛ sikadwa ase ayɛ mo kan a ɛtɔre bia no mu yiri ma bi firi mu nana adwuma badu ɛne nana soma hene nyina mo yɛ aware sɛ sampa akonya ɛhyɛ sikadwa ase pa na pre no mo pre so mo tete abonofo mo wɔ saa abono side mo yi mo firi asante mu mo bɛka mo so woyɛ dan asante woyi kusa kentema wonto asante da ya asante bɛka so bɛyɛ no bɛyɛ onya wonyɛ da onya wonye hwɛ sampa issue nkonwa yin sensem ya na dom ahene gigine memfa nkranta anko ayesa court hia wi na anu ade ntina wa court hia wo so me ekoe na ade na won tena se wo san ka wo tena se ka wo tewo fa akwa na ebe tewo de hanko ba kunsa kotum da me kasa me na no ne bu wa ya me nso so menye because e mam na ntie su ko no mafo bi nkasa kasentia wo because dibre no awona na obi ani hobi amanante na atete social media so de camera so wonu di atem no e kan semoni kwa so mo kan omo mu ni hobi tia na hadwene adawro nana hadwene bebe so ne kwa so kasa konfo so ko oni hwa beka so ati ase enti abusuan sene bi ka kai no edini ye so TVG so nya subscribe channel subscribe no like no comment no wa share dem afro so anya bi ahwe ya eye mo so kwa Alaska na mede dwumadi ebre mo efa sampa afa sekito bi ekọ so wo eye ya samodua na ya samodua ne na busua entam so wo ye 10 years anniversary bi so tena ko ye 10 years ni ai ti eya de ensem ye ko mo ne ntwa yi ne ye pese address kakra enye ne anniversary wo ye ne de ehia ye sapepe nti eye na ya samodua wo kasamafo no wonsua kasa na ahwe wo de saa asem bi nya problem o sampa akonya ho abusuamia mdi dwumadi uche FM kwa Alaska bidingbosia tasene beto asene mampiao. So thank you for watching the video, thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.